I say Sompa television so and enumere no siabrem kase no yetena say ye de ba besomo wada romance sam ne do so ya no ahye no so de amayen say e twafa Sompa television so no brekwa na wotianka e wasante mantemu a eye Sompa 93.1 FM sound so na bono ene afmatam fo nyina etie e de fa Sompa sunyane 98.9 and a brepo ye mantamu fuata chimai and kranza and a fake and tampon and potamu yinasono womoso etie e de fa Sompa 90.7 na adehye ye wachi chini pinche ye ya wonom so eton semi efa eye ensem twefo efidi ahodo so de eye bubru jansemu eba no de ebedi mu atinteman no ebi ene senei ejo so mra hyebedwam de wo pena mana kwogiremu ewo MPPD mo no enne wonom nyina kwa file wonom efom sa ensemu a wonom de tudwa wa bra na sa adwumede ne koso no ye bobo bi e de atremo sa so ena ye wura aye alanchomaten ene ye wura abusakara wonom se banu so a emia wo makom ho abom ese wonom epe ade bidi ade ni nyina emu ensem ye de eba besomo na nadoda kwa akofo do mapanyi etrese etifi atoye ene etifi epoye mantem asofo ya wonom etua mantem ya no waye nsesanye ewo mu ensem enso ewo ha senom ene wodo ani kiremu ewo MPP aban no se nwoma husua enwomesua eho hia no nteno ene free tablet wode aba ema nkwada no na yewura mahama etrese womo ede yesa so mo pe vote entina wonom ede sa nema we say eba no na ne nyina mu no enwomesua so afo bi nso aba bonten den sem no anu ye eba yede eno so ensem ebetoa mo so abusua ensem no edo so na KUST suafo ya wonom so ho no wonom ede adesre bi akwakoto empanyifo animu a ne nyina da emu ensem ene de fa ho no ye ba bebe ede amamo ensem ene afoforo nkaye bi edika na editie no ena ene enwumre mo somfo ohene yire Mame ekua yeboa esia mabronya brewatia matna sia medema no egu ho asewe de amamo no na ya kase social media handles no ye twa live ewo ho Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 no Facebook YouTube TikTok Twitter Instagram any link in social media handles and applications no ni nyina Sompa TV ana Sompa FM www.sompaonline.com na ensem tiefa online so nesa kenkan bi efri ho yenje brene adaje na ensem ne munchemu nyina no yentime enfa ennaimo ebusia ya hensem no se e de efri ejoso abato mpesua so e wa asante mantem ha ya na nanse yada e na wonra hyebedwani yewura ampontue kuma woda ne benkum so na esanse edue boa ye bobi eponim ninteno ne ho akwa hia se amamra no so se de sika no se obi firi musa no ayemra hyebedwani na se bia ebre na ene abato bre no enhyada emmepia eya no mu awo ho kwan so betimi ayi obi foforo ama na begina mu ede ama wonom na by elections no eno bi na eba bekoso enam so ama MPP for ya wonom abato mpesua no so no de wogine ho die wonom asa wo hwene so aba bonte ye ka sei enipa enkono ena wonom ekyerese akonwa no munya wonom epente no enen na panyifo hweye ema obi ekwan mu to ho a wonom nyina akwa file wonom forms ani nyina ne se wakwa akofa ene ye wakwa akotwetwe wondin no ho nsem nyina agumo na wo wi a wasai e de aba ye wonom so empanyifo enchen ebusia enipa dodo ya ekọ yese omokwa akofa bi no wonom edoso na so no Kane Ghana Football Association one president Yewura Kwasi Nyantache ne anasa remi anasa government ne ne dwumedie abonte se de adwonso abo akokọ anasa enwi wo hwe no abo eye abo akotre eno nti wo se tumi we se de wo bekọ akopri bi ne bra ko file ne nomination forms no wo de nsem dodo na ena tudwa
Anua wani yɛwura kwasida ntachi ena joso emrahye bedwa akonwa no pese okopri bia ene nomination forms no kofa ye no wode ensem wese tudwa no achi bema panyi ba koya wono so edimu ntenteman yɛwura Kingsley Kakari Mensa wono so ekofa ne de edansem se ye di ede kyerɛ party office party office I see party party office not just so this 31st August and you're there so say you share money to do say what say a performance na me suma be bia na nanom ani mpanifo ani yankofo how hata so make the maye e dia majuto na on pasa isiana le wo se isiana na abaya aye betu ni just so exit just so dream just so die so ni na ye put to ebeba na maye nuanom do blu aye adumai o shabu ankra in Lamport 400 acres aban eyemu Kingsley Kakari Mensa wono so ekofa forms ni bia nei watwetwe ne ho nsem nyina aguso ya wode koma empanyimfo na oba ya santiwa bako ya wode wono mu eye madam Abena Pokua Amoa dodo na afre no adwusu broni yenko ono so eka ho bi ensem kakra ya woda ne di ede chensentrefo. Yeah, we see challenges by challenges there. We have to and major challenges. Most of the two forms. A process. The process now. Every time we start doing and then check now what we have. So now what we have done. And then now maybe such a problem. Then there's no problem. But if you are, if you say say the amount that time go and do it. And then there's someone I know all that. Yeah, that's how you do it. It's a major challenge. I thought it was a challenge. Before the play was just like only Ebusia ejoso broni ene ekotie no so behwe na wapre na wakwakogira mrahye bedwam di ama abato mpesua so hofo na yama ne boni kwame radio tonkra ede ma Sompa TV Sompa FM ewo eya santemante masenom bra na dwumadi anu na ekoso no na ni kodwemi sa ne resantamo na wodi di eche yakwa ma no so ne kodisa ne se ne sei ena na eniama esita kwame wadaro mantime kena nwure yamwajo emwakwa ma eba na se kasia Madusua ohinere na hona muti say Yankopon adoni ho yefa ya de radia si kwaya kiremu ene wona dwedie no wode wani edi akira fi breben en ampanyifo tena se edi jesa wono krata yi na breben enom de kwawe ampanyifo ba ye no ensemben ene to dwado na wo wo mse ye bia tie ohinere mame no wase se de wedi kan edi atiga no enne ana se medina se na no brada no
na mpanimfoɔ ebie ɛnwoma mu to hɔ sɛ wɔn a wɔpɛ sɛ wɔn gyina yɛ sɛ wɔn nso aba mu na bɛhyɛ yɛwura nkyɛn anan mu no adeɛ ɔmo ebie mu no nipa bɛyɛ nkron ɛna ɔmo fa nkrataa na ɛnɛ yɛhwɛ anim sɛ ɛkwan biara so no aso nipa nkron no ɔmo bɛtumi nyinaa ba na ɔmo de ɔmo nkrataa na saa bɛhyɛ mpanimfoɔ nsɛm bere a na ɔmo tua sika ɛyɛ 3000 ɛyɛ da ɔmo di ka fa no ɛnɛ wobɛtua de sɛ wotua 35,000 no so ɛyɛ ankane sikantiri na 50 million ɛnɛ ɛsɛ wode ba ɛma na ɛwɔ mu no ɛbɛtua ɛmu fa sɛ woyɛ yarefoɔ a sɛde mpanifoɔ di ka ne tuta no ɛno nso wobɛtua mu fa ɛna woyɛ babu nso so a ɛno nso so wobɛtua mu fa ɛnɛ saa nsɛm nyinaa no ɛtumi kɔɔ so ɛma afɔ mu ɔmo tuatuae ɛna mmarima nso so a ɔmo nso so ɔmo tua ɔmo so no ɔmo no tuatuae sɛ na kɛyɛhwɛ sɛ bia nnipa nkoro no nyɛ ade bi bɛtumi aba ɔyɛ yɛ meka sɛ yi nnipa nkoro a wɔbɛfa nkrataa no ɔmo nyinaa atumi de wɔn nkrataa no aba bɛtua ho ka nyinaa apoporo wɔn nsa sɛ ɔmo hwɛ anim sɛ nyankopɔn yɛ adom a meme dɛ ɛbɛ yi mpanimfoɔ bɛtoto wɔn ano na afiri wɔn de akwankyerɛ ato fam ama wɔn na wɔatumi apia abɔnten akɔka nsɛm akyerɛ dɔrikɛsi ama nam so a wɔatumi ato abade ama wɔn na wohwɛ sɛ deɛ dwumadie no kɔɛ no ɛnna anɔpa no bɛɛ nɔnso ɛne ne fa kɔ nɔnko no mu a ɛna ɛmu mmienu di kan ba yɛwura aboɔ yɛ maame fɔhyia ɛsampɔn ɔno di kan ba na wɔba no na kyerɛ sɛ yɛwura aboɔ di na bafa saa nti ɛma ha ɛyɛ ne ka yie ankasa ɛno akyire ɛna wɔn a ɔtoatoa so nso so ɛbaa yɛ a yɛwura yantakyi ɔno nso ɔbaa yɛ sɛdeɛ ne mfonyin twa gu yɛ na wotumi sɛ yes ɛnɛ amanfoɔ adi n'akyi yɛde ne di nkɔmmɔ no wɔkyerɛ sɛ ɔno bɔɔlo fam o ɛmɛguru fam o dwumaden ɛna sɛdeɛ amanfoɔ so ɛsan akɛse wɔn mfiri adu so no ɔso wɔso so aso aso so ɛyɛ adu so ɛbɔtɔ mu a ɛhyɛ na ɛmu bia ɛne nti no amanfoɔ hwɛ anim na ɔmɔmmoa no ɛsiane sɛ wɔn mmoa pɛ sɛ ɔde boa adu so na nsini mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛhɔ so bɛtum pɔn meka sɛ deɛ sɛ krata no nnipa nkoro wɔn nyinaa de wɔn nkrataa ba ama dwumadie no akɔ agyire yɛhwɛ nyankopɔn yɛ adom a meme ndɛ ɛbɛyi yɛfi yɛbɛtoto wɔn ano na ɛno akyi no yɛde nkrataa agu fam wo abɛfa nam hɔ a nam atu nkoro no ɛno nso so no woahu baabi a ballot box no wobɛda ne yɛato aba ɛde ama nti ɔhene yere wɔdeɛ sɛdeɛ a ɛnɛ mpanimfoɔ se aboa no wansɛ wade agye a wo so wonsɛ de bɔn ne kɛsɛ deɛ yɛ nyinaa yɛfiri party no bɛɛ na onum pɛpɛɛpɛ na dwumadie no nyinaa bɛwie a ɛkɛsɛ chairman no ne nkurɔfoɔ abɔ ahwete ɛma yɛse sɛ gyɛfoɔ no yɛgyina deɛ yɛde ɛto amanfoɔ no nyankopɔn yɛ adom a ne ne nda yɛbɛhwɛ sɛdeɛ a ɔmo nso bɛtumi aba na wɔbɛbɛdo so wɔ mo madewia so ɛtumi ayɛ kama ɛwɔ ɛdwo so bɛto wɔn mpɛsua so ɛwɔ ha nyaba jo aboa no wanhawa wonsɛ ne bɔn aboa nsɛ ne kusakyɛ busia yɛnua bɛrima kwame redu ɛna wɔno so so ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛnɛ ɛdwo so abato mpɛsua so nipa nkono ya wasa wɔn hwene so ayi wɔ anim sɛ ɔbɛpere na mmarahyɛ bɛdwa akɔnwa no watumi akɔgyina mu MPP amanyɔkɔ ne dim no emu nsɛm ahodoɔ ɛna wɔto mu nkra ɛde ɛma yɛ no yɛbɔ awura mu ɛwɔ ɛyɛ movement for change yɛwura alantrɛmanten wɔno so nakakye na ɔkyerɛ sɛ duakorɔwe no ɛgye mframa ya na ebu bɛnu nso ɛsoa ya na emia ɛno nti ne nei wɔnom ɛkyere dɔm na wɔnom akwapam wabra wɔnom ɛne nipa kuokuo ahodoɔ nyina da aka bomo amakyere ho sɛ bɛya NDC ɛne MPP yɛ free bresante wɔnom ɛkyɛ sɛ wɔn adi adeɛ free bra yɛ hyɛ to aba no wɔn atimi aka bomo ɛto wɔnom adeɛ so enti ne movement for change ya yɛwura alankashi die ni mo no wɔne national interest movement ya yɛwura Dr. Abu Sakara edie ni mo no wɔnom aka bomo no wɔn sɛ nya wɔn kwanai wɔnom ɛhwɛ no wɔn atoa na mɔpa aka nsɛmpa ɛde adansepa ɛde akyerɛ Ghana wiase ama nyinaa sɛ bɛyɛ wɔnom nso bɛhu ɛnepa yɛ wɔ nkabɔ mu na wɔn atimi aboa akuafoɔ sɛ bia businessmen nsɔre mu mpanyinfoɔ obia wo free say obetimi aba beka wonum ho na wo mu ayedu se be ya abatuo ye da ye nimu no wo betimi akonkoden no magye tumi no de free NDC NMPP for ensam no wonum etimi aye de sa no tine ne ya ye kasa de wo hu movement for change na chese national interest movement so eka ba kire wonum ene wo mu senyo mu mienu kwenti no wo mu be bo pro kansempa e de adanse akyerɛkyerɛ nsɛm e de akyerɛ amansɛnte no wo mu
ɔyɛ ne saa deɛ no openipadɔm aka wɔn ho sɛbɛ ya fia bato no wɔn betimi edi enkunim na MPP wɔn abɔ mu bongalate de ato baabi edi senso etimi akɔ wɔ ne nan ɛwɔ ɛmanchua baabi na yɛtoa ensɛm no so abɔ remo ɛwɔ mampani na dodankwa ɛkufo ado ɛnɛ yɛ yɛkasa sɛ wɔde wani etwire mu ɛwɔ etifi atoyɛ mantɛmo ɛna afɛ etifi ɛpoyɛ mantɛmo a asoafo ya wɔnom ɛwɔ hɔ no wɔyɛ ensesɛmu na ɛnɛ yɛ yɛkasa krata tententen ɛna aba abɔnten yɛ akyɛ sɛ saa sesayɛ yɛ aba hɔ no ɛde mu nkyerɛmu ɛba na ne nyinaa ɛne sɛ yɛkasa yɛ ano sɛ wɔde wani etwire mu ɛwɔ Upper East Regional minister ya wotua no yɛwura Stephen Yakubu wɔno ɛne ne yɛde no aba betua mantam no ano ɛna wɔnom ɛtwerɛ sɛ Upper West Region no so no Hafiz bin Sally ɛna ɛne wɔno so ɛba bɛhwɛ ama ɛnneɛma nyinaa akɔyɛ sɛbɛyɛ mantam no ebetimi afa ne ntampa ɛde ɛfra ama nkɔsoɔ ɛne mpuntuo nso so a wɔnom pɛ no ne nyinaa so adehye no ɛnsa etimi aka wabra wa aboboa no ɛba bɛbɔde ɛnso ɛwɔ hɔ ɛno nti no ɛnɛ sɛ wɔpɛ ɛyɛ mpanyinfo a sɛ wɔn ɛbɛyɛ regional ministers ɛwɔ Upper West ɛne Upper East region mu dia na enyi obi asɛ yewura yɛfrɛ ne sɛ Hafiz bin Sally ɛna ɔno etua Upper West region no ano sɛ soafoɔ ɛna afei nso no ɛyɛ Eastern part no nso no ɛyɛ Stephen Yakubu wɔno na ɛba bɛhwɛ ama nneɛma nyinaa so ɛtimi akɔyɛ yewura yi gyina hen ya wɔno ɛna ɛhwɛ nkitahodie soɔ ɛwɔ abankɛseɛ mu no ɛna wɔde nsɛm wɔsɛ nyina to krata so a wɔde aba abɔnten a Sompa kaseɛfoɔ nso yɛafɛ bi ɛto ɛde ama adehyeɛ ɛbusia yɛmɔnwɛ mu ɛwɔ yewura John Dramani Mahama wɔno so ne die mu na panyi ɛde aba bɛto dwa sɛ aban kɔ aban ba na so aban bi ɔba bɛtena Ghana akonnwa kɛseɛ no so no wɔhwɛ sɛ wɔmɛsua ho nsɛm no ebetimi agyina brane na afa ne ntampa de afra efi sɛ ɛyɛ ɔman bia akyiri brɛmo ani kwan sɛ panyi bia anase onipa bia timi toto naseɛ ɛno nti no ɔba ɔbɛyɛ bi boayɛ na MPP ɛne na dodo ankɔ akufo ado aban so ɛba yɛ wɔnom so ɛtoa so deɛ na so no ɛnneɛma bi a wɔnom de aba no ɛne sɛ free tablet wɔn de ba na nkwadaa yɛ wɔ ntoaso sukuu mu SHS no ɛne JHS ne nkoma ne nyinaa mu no wɔnom ɛtimi ama wɔnom bi na no ɛna ɛyɛ NDC foyi ɛtwerɛ saa sɛ wɔnom de ayɛ politics MPP foɔ no de tablet na ɛyɛ free no ɛda ne politics ne nyinaa ne sɛ nkɛbɛyɛ nka mo nkyɛn firi nkwadaa ne mu wɔ de ɛsan sɛ SHS foɔ no na ebi mu ami a wɔn fie no kɔ anim a wɔbɛtimi ato abɛnte no wɔnom de akɔ akɔhyɛ aseɛ ɛde afiri hɔ yɛ a wakasa dodoɔ na so ɛde afa ho fa ne kyempo no kwan a ɛfa so ɔno de ogidi sɛ ɛntwɛ yɛ yɛnkɔ yɛwura Mahama wɔkyerɛ nsɛm dodoɔ na ɛne de kyerɛ yɛ guided policies yes and he mentioned one you bring a new curriculum the children have no textbooks in basic school for the last 4 years and you think that giving pre-tertiary students laptops tablets is more important. Of course, everybody knows the political expediency. The pre-tertiary students are going to register in May because some of them would be coming 18 years and above. Some are 18 already, and they are going to be the ones voting. So this is a gift to entice them to vote for the current government. Otherwise, if you are using 1.3 billion cedis to give pre-tertiary students laptop, our priority would have been different. There are other things begging for funding in our educational system than those laptops. But it's a bribe for them to vote for this government. But I mean, the children do not exist in isolation. They live in households and families. Some of them's parents are those who were working in the banking sector that you cruelly closed 9 indigenous banks and threw them all out onto the street. Bankers have become Uber drivers. Those are the same people whose children are in pre-tertiary education. So you think if you give his child a tablet, the child will vote for you after what you have done to their parents? Most of those children go home and their parents struggle to put a meal on the table for them because of your poor mismanagement of this economy. And you think that just giving the child a tablet is enough to buy their conscience to vote for you?
Free tablet wo de ton kwada no se be yom betimi ato abama we eye John Dramani Mahama gonja ne de hye kronkron ya wote jata homa so press rede e na wodan sem we se nyina didi kye no amana no ampem wa woto aso etrese nei enwomesua ho hieti no yate secretariat bia enwomesua mu wo mo bom humoden no nanso wo mo ani obi obepia wonom no wo mo edi sika bi etimi boa wonom se be ya school fees ho tua no enkwaye den enfa ma wonom eno so wa kire mu se wo mo ehia sa scholarship no wo mo na yasa se sika no edi pia wonom nipa wo hia na nkasa de ye fi wonom nya kwan enya bi wa kire kwan a wo ba obefa so esisa ne ma we se nyina ano. Basic principle that underlies scholarships is that one, the course the student is going to do is not available in Ghana, or it is a priority course where we do not have enough capacity to train students. And so those are the principles that we look at. I mean, if you want to do an MBA, there are so many schools doing MBA in Ghana today. Why should somebody go abroad to go and do an MBA and be paid for by Ghanaian taxpayers' money? If you want to go and do a Harvard MBA, for heaven's sake, pay for it yourself. And so we must stick by the rules and regulations for which scholarships are awarded. For instance, in our time, we gave a lot of scholarships to go to Scotland. Many Ghanaian students went to Scotland because we had started the beginning of oil production, and we did not have enough expertise in oil production. And so in the 4 years that I was in office, actually in the 8 years from Professor Mills's time, we skewed a lot of the scholarships to students who were going to learn petroleum sector, oil management, accounting, oil sector law, and so on and so forth. And there are many students who got those scholarships and are back here in Ghana and working. And so we must draw the lines. We must have a minister like Nana Jenopokwa Jiman. Ewusia John Dramani Mahama ene ekotie no no na ne nsemia no ye efri enwomesua sua ye abana panyipa be de tre ya wakasa edema enwomesua asua ye no yewura Ernest Akosa wo chese ne nsembe na yewura Mahama wo keken ade ho hihye ba ye enye no na yewura ba omia so no ba bibiala wo begina se wo bontoa no ya no wakasa nsem we sei de chiraman sasa tablet wo mo behwe acheche se be ya enwomesua be koso na se wo begina ho sa abato no benti ena wonum de sa nema we se nyina badea na esa asem na wo kan kora no won hye da nim ni benkum enim ni nifa e wo ho Sure the case in politics any day. And you must say interventions will be now cost. So former President Kofo President in basic schools and the senior the share campaign. And Mahama, I also be also introduce you Southern near Kaya, Yola Gambi, or Ibuan Mamude, laptops will be now a brain Korani at Chefo. You must say Southern will be a campaign on that. The Ministry of Education, as I said, your education strategy plan, and we fit in as 2018 to 2030. And I'm going to be administrator, and I'm going to be a minister of education, but I'll tell you which A to Biano. I know the day, no, you have some is in tandem, and as I is in consonance with the able to they transform the fortunes of the country through education. Education. Now, that's the first century, fourth and last evolution. It's me and family share, so that we are the chalkboard, now the chalk, we are chalk, any idea, now we are probably slating, and Mama S. And the young train and my young so all the classrooms may be and what you call your and son, your train, I could provide the device for the tablet. I'm going to call this senior high school. No, I need the way to go. It's another year to the answer, but the training of kind of research and chronicles of the headset tablet here, the first batch by district, by close of district, let's start the distribution of 450,000. Are you ready? Everybody, various schools, the pilot, you become a pilot, maybe 15 schools, and you say we will out about more than 350 schools across the country. Ewusia engita wode abafotene abede chire de ma enwomesua aso ye no yewura Ernest Akosa ene ekotie ni chiremu no na obeka ya ye boss we na yewura John Dramani Mahama ka sembi e de afa scholarship no secretariat ne kwan ya wo faso a wo chire se won ma awia emmo wonum dwumedie no mu na nipa krampa ehia no wontimi fa ma won no mo mu na menchenchen a
wɔn mo awofoɔ ne ahwɛfoɔ no wɔ sika dada no ɛna wɔnom ɛnsa mo scholarship no yɛwura Professor 7 Adey kane no na ɔyɛ rector ɛde ma Gempa school no na ɛnɛ wɔn so aba abɔnten ɛkyerɛ sɛ secretariat yɛ wɔn hwɛ scholarship so ɛwɔ mɛyi mu no ɛbra so sɛ wɔnom adwumadie mu no wɔbɛma awia abɔ mu nkyerɛkyerɛmu fa bi ɛsɛfata bia no wɔbɛtumi ama mansan ate na wɔbia ho sesei ɛna nneɛma ɛkɔ na wɔbi ɛntimi ankɔgyina baabi anka nsɛm bi a ɛnsɛm franfa wɔnom ho awia bɔ mu na nneɛma nyina deda na akwan mu a ɛna bɛtumi aboa ama yɛ nyina deɛ yɛpre ɛfa wɔmasua ho sɛ yɛ nyina bɛtumi anya na mo papa bi ɛgyina so ɛwɔ mu no yɛnsa ɛtimi aka Professor 7 Adey. Those vulnerable are being denied despite their achievements and the rest are true. And I think that something must be done about it and society must rise against this phenomenon. Somebody was suggesting that there should be a law. I don't think that the law will make a difference. It has to do with making the system transparent. Those who apply, those who were awarded must be published. And this is the type of information that I expect the media people to be insisting upon because of the special information bill. I think that this thing must be made public and then we can name and shame people who are doing those things. So long as we don't do that. So I don't think the legal issue must be transparency and publishing all those who get the scholarship to be published. And the media people can help greatly by insisting that that is done. And then when we see it as people are alleging, play, and other people, ministers and others, having their children, then the Ghanaian public will react. Ewusia Professor 7 Adey ene yekɔ ekotie no kane no wɔ rector ede ma Gempa na ewusia afa na wɔbɛka yɛ ho ayɛ ka wo sa asɛnom ɛyɛ Sompa television so enwumre no sia brem kase bɔ no ɛna yɛtutu ne srani abasa ede ma wo no brekro na wɔte yɛnka ɛwɔ asante mantem ne nkwado a ɛyɛ Sompa 93.1 FM ɛna ɛyɛ sunyane ɛyɛ no ɛyɛ bono mantem afo mantem fo nyina so etie ede fa Sompa 98.9 wo brapo yɛ mantem fa baabi a na wote yɛnka asɛnom ɛyɛ Sompa 90.7 wobɛtimi etie dia for Facebook ɛyɛ Sompa TV Ghana na Sompa 93.1 sanso na YouTube, TikTok, Twitter, Instagram ene social media handles nkaye no ɛyɛ Sompa TV anase Sompa FM yɛbo awramu ɛwɔ ensɛm foforo mu Kwame Nkrumah suapon ni mu ene yakwa akodura ebusia yɛbo yɛ homɔden sɛ yɛnsa bɛka yɛwura Dr. Norris Bequin wɔno ene yɛ kasamafo edema Kwame Nkrumah suapon no ne ene no atwetwe enkomo ensɛm ne yɛ dabadwasredan ne nyina no ene sɛ asuafo yɛ wɔno nso so agentetiye ɛwɔ suapon yi mu no wɔno ma twrekrata tententen yɛ akɔma hodoɔ ne full stop ahodoɔ wɔ mu de sɛ tie ne krata no wa papaapa na ensɛm wɔ mu nyina no ne tɔfo abɔ ene sɛ wɔno esrem panyimfo ya wonom ehwe suapon so se wonom nsisa ya bia wonom dia ba na se hyehyɛ ya bia ɛda ho dada se bia ansa na nso hwetwerɛ ɛbɛba so a suani sa wontua osuku fees ni mu wɔ ha mu abupen no aduoso 70% a ɛnya ade on bɛba kwan mu atwerɛ sa nsɔhwɛ no wonom se adawroma panyimfo nkɔ wɔ akyi na wɔn samra biem na wɔnyɛ sesanye wɔm se bɛya ɛnɛ ya ho kyerɛ wɔ Ghana fo dodo na ma tuturu ɛne ahwɛfo no wonom ɛpa wɔ asene mu anaso apɔ ho a wɔn ho asene mu no ɛnneɛma mu ayɛ den no nte no wonom ɛbrenti wonya kakra na wɔde ba bɛto ase a ɛnkɛbɛyɛ wonom nsom no mu kwan na wonom entimi entwe ensɔhwɛ na akase bi a 70% school fees just awatria ansa na nsɔhwɛ aduru di akwan bi so no na wɔne wonom ɛni no yie no nte no na yɛbɔ yɛ homɔden sɛ yɛ ne Dr. Norris Bequin kasamafo ɛdema Kwame Nkrumah suapon no ebetimi atwetwe enkomo so no na homa ne yɛbɔ mu ayenya no yɛ konsɛm no so ebre esefatamu no yɛnsaka Dr. Bequin a yɛbɛsa ɛne no aba betwetwe enkomo ɛde afa ensɛm yi ho na abusia yɛkɔ yɛ nim no na yɛbɔ awura mu nansan yɛda ɛna sɛ wode wani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ mmarahyɛ badwa mu a yɛwura Roxy Nelson Dafiamapo
wano ede ensembi ekodan court ni nyina no ene se wo hwe asoafo bi anado danko akufo ado wo bobo wonom edin se womra nanka womo enhwe entoato a wonom ano kakra wagye wonom etom dia nanka wonom aba ya asoafo esanse empanyimfo ne bi wo ho a wonom edibre no enya ade a wonom so etuamu biem na ekoba se asembi esiye ni nyina no ene se eyentromu nto ho bela ekoda amra hyebedwam no na wonom ehwe ne mo se na danko akufo ado wade ne nsa no sensaye ebetimi ahye krata no so na ka ba beda ne emra prekope na ye chiwade kyese bo mante no o my Ghana hasenum de yanso so na so ne sensa na danko akufo ado wanfa ne nsa no sensaye ahye krata na se besi ne nte no dom kuma ya wonom so womra hyebedwam no ka se ne sade a wonom so na soafo ya wode wo maba no enya de obehwa agi wonom atomo ye raba benkan bi sanso na kyese nipa dodo na ye womra hyebedwam no wonom so kan bi nam so nte no wonom de asem no ekodan mu ewo eye mame Gertrude Tokuno wono ede ye aban krachi na se aban lawyer panyi brekro na so no wo ye soafo ya tentre ne ho nsem nyina no eda na bam na asem no ebesi ne no enya de a watimi ahwe aso ano awie na no na amafo bi ekikasa na mokra no ene kwato kra pa wo Ghana hasenum na asem kwa ho eche dodo asem ba ko ebetimi de bese da ba ko ana ase na wotwe ba ko pe etimi awie ne kana beda ho saa efienum efiemienu seten na cha se da so da ho ye bu asem kra ma obi kra mpo no obi do obi kam se wa kwaji usika na eno so kra plan be no no eno nti no ensem wese beto dwa no na enei wonom afren centrefo nhyiamu woma wo mu dintintimai wo mranim no na wonom nsam ya wo mu kanyina no ene se enya ade asansem edida bonten so se ne aban lawyer panya na se chief justice asebo beto ne nchem na se wahye dat na so na se bibisa no wo se enya sa enetie na emra ene hyehye wo ho ya so obi de asem ebeto wo mu anim sa na onefo bewu se bi aduonu baako ansa na bi krampa wonum atimi akwa asem ne mu eno nte no sa asem na ba na wonum enya kan wie ya mo bi nyina bonten anase nkwantimfi no doto abo enfama park se na omudwumedie no enhyeda nkoyi anase enhyeda enya tentene ni bia no mubu no ho nte no wei eye ensem a ene chief justice wone na pamfo wonum ede aba betudwa efa ensem a ye rada fiamapo wode ko kiremu ewo mrahye bedwam wonum sem a na ekokoso a wo kire se court nsum na wonhwe enka no ehom elsia yenko yera Joseph Bosomtwe wono ena sa wode wani ekiremu a food and a Greek where senior officer ewo ho na ebasa yenye hwehwemu emfa enyalwa ahodoɔ mu ene enuane ahodoɔ mu nso a eyade a wodi mu ntentima pa ne na ye ka sɛ wode kokɔbɔ pa ena ede amaga na fo efa ene yade ahodoɔ bi a hundro kura no enhyeda engie amanfo ema entimi empia yade no enkonkoto baabi na ye kɔ ne ne na kɔ akɔtwetwe nkɔmɔ ne bisa na ensem ne mu enkyeremu ye yenhwe ye robosom chwada roma ya moadwo emwakwa bade ba sompa kase so adomi danse udase na ameje mose na hona mo te sen ya me adom no ho ye pa ya pomuden mpaka mo so mo te sen erade ada roma okrokra yen e wa hase no de ya mbiase opanyi wona wonim de efa nyalewa ahodoɔ ho emu hwehwemu ahodoɔ a wabimu ewo mu nene upesa wo ka asem ede kire Ghana for ya so nyina ye che ye pa asem potia upesa wo ka ede kire ye ne yetiefo ne yahwefo nyina etie ye enanwumre ya wo twen wo nchechire mu yo vatome da sopa mefa akonya wi so na matia etiefo nyina enanwumre die vatɔ ye ka ho asem ne eye ade a ye fe antimicrobial resistance antimicrobial resistance na yetibi ni ketie bebre enye ade bia ehu science ase ye ka se antimicrobial sa eye enduru ayenom obra ya yare yakwa yare sabia omudi amayen ye fa se antibiotics ana se drugs no eno ana ye ka ho asem na ye ba ye ka se antimicrobial resistance na se AMR ye ekire nyina ne se emmoawa omoma yare emmoawa omuwe nipa mujama omoma yare no ebi mu aba na de wo mu ni se
nduru ayenom afei ye benoma beduru baabi no na nduru no ntumi enya adwuma wo mmoa na so bi enti extra omono sanse ye num nduru ne kwan so na afei aduro bia ye bia yenom ne basabasa ntinu ama emmoa na afro aduro ntumi nye den kumomo yiye enti ya eka efa antimicrobial resistance no ene enyina ne se eye adia efa nduru ayentumi ena efa se nduru ayenom no so ayar sabia ne di nduru ni maye na ye non ne kwan se ebi ju ayenom ma ne buru so enti no ama emmoa na nka ese nduru kukumo no nduru ntumi kukumo enti ebasa ya how every ni papa enti enne ye antimicrobial resistance ye pese ye ka ho asem ene anwumre enipa nyina adwen baso na we no eye veterinary services laboratory eye food safety lab ena ye kasa free ne enti ye kasa adwen we nyina ne se empenti no akwete se abofra no so ye den na ne maame ebo no da bia ebeduru mre bi no se abofra no ye bone kura na ne maame epa woni so aba na ye de bebu ni nti no wo nsuro biem sana emmo we aye nti ama mo na snap ye den enti emmo wa mo mayare no ye benya bi wo mo mu enduane aye di eye na ma ye we enyina mu enitina veterinary services directory ye dia to ye ho se wo se ye bebu na ye hu se eye antimicrobial resistance e di enya wiase afa na enyina na se ube ya malaria ba so ya di eduru aye fa so chloroquine na ya di titi malaria yare ba se no obi yare fa ya sabia ni se onya malaria mo wa ibia we di chloroquine ni ma wo mo a bo mu se omunya ayare sabia enti a kire se emmo wa na hu adukodia ntimi ekum wo mu nti no omo so apakwan bi so adan wo mo ho aso be ye den se aduro no onu prana enye omuso adwuma biem na ade we enya abia eye edemo wo hoda daado but na ya adwuma no den enya ma afunti because kafa na ye fa ni sifare wenda women onu na discover penicillin first of na ho asem se betom redo saade na ebesi enti yempe ho asem enye den enhwe enti antwehwemu atrese aya afi 2050 say ya may ni an ho na ya nyiri ya ho antu sa ade yase ye ndura ya no le basa nasia obehu se afi 2050 no nipa 10 million obetumi ewu afi bia January nipa 10 million obetumi ewu afi 2050 enti e wo so ye may ni den da koksa ade ni ho pa eni na ye pese ye bofu dawu ena anyumre na dog unchechemu ya mi ati asese bia makwa ya sabia ya mami no se menom no mienu anopa mienu anwumre esense madwuma mi yenti no mo ma mi se no nwotwe nso bia ohene yire na mempon wadwuma eno nti da anwumre mienu no me de akwa be se no ndu achi eno ho asem na wo kan se wanhwe ya na emmoa no che se wo ntimi enduro ni ntimi wo no mo bia mu nti no wo pa kire se me kofa adu foforo bra me yade afoforo aba na me kɔ no mo se said no so na me num ne ya said na mo ano entimi nkum wo mo ana entimi mre wo mase ne da se pa se wo bi se sa asem o mu se o kwa yare sabia bia na wo yare a na ye omoja mu hwehwemu na ye hu se yare ni na ye ma adu a wo le sa sa yare na empempi mu no ye ma wo no ne mra no ebi wa ye ka to se don fire nwotwe was a woman with a trade of water, a be so I don't feel good night. I was a woman with our pepe. And they being so what can I say? I am not doing. Or fee set for Yariana wedding, no more children, you know. And you don't say a cast on Papa, or to me, family and Saboom. And then Nina Kaboom, or be so I cast on them, you know, or no chain number, and also the fun. Oh, dear old fancy says. Bi amra ye se wo sanum no wantumi anom no eno so e ka ho bi e ma sa emmo we nyina aso ye din e wo nipa emu e kire se wonu ma aduro na aduro bi wo ho no ma bon kure nwotwe eti no aduro no ano brase
ɛni nti na yɛ kata sɛ bɛn wɔtwi biara na yɛ amam nti bɛn wɔtwi ɛkyɛm kɛ na wɔn mu yɛ ebi wɔ ha ɛntumi yɛ dɛn ɛnyɛ adwuma na mmom deɛ yɛka nyinaa sɛ saa mmoa wɔ yi a yɛka ho asɛm yi ɛnyɛ nipa mu nkuma na ɛwɔ mmoa mu ɛnyɛ firi nnua mu ɛnyɛ firi baabi bebree nti nea yɛka ɛna nyinaa ne sɛ ɛwɔ sɛ nipa ɛma yɛ ni yɛ dɛn ɛda hɔ na mepɛ sɛ mebobɔ nneɛma a ɛtumi de saa nneɛma wɔ yi ba ebi yɛ ahonidie a nipa yɛ ni yɛ ho no yie wosɛ sɛ yɛbɛka a covid time no yɛka asɛm bi sɛ ɛwɔ sɛ obiara ngɔ ne nsa bra no enti no sɛdeɛ ɛbɛyɛ afɛ yɛadeɛ no anaasɛ mmɔwɔ bi ɛwɔ yɛn nsa ɛbɛkɔ yɛ mogyam ama yɛnya ɔhaw bi a yɛbɛtumi ɛyɛ dɛn ama abrɛ ano ase ɛde ama yɛn enti veterinary services director deɛ yɛayɛ ne sɛ yɛkɔ abatoa yɛkɔyɛ nkyerɛkyerɛ ɛde ma wɔn ɛna afei nso wokɔ abatoa bi ayɛ veterinary services foɔ anaasɛ veterinary staff ɛwɔ hɔ a wɔhwɛ mmoa ne kum mu sɛdeɛ esi ɛyɛ de esiesie mmoa no ahonidie mu ne nneɛma bebree kwa yɛbɛfa so de mmoa no ɛbɛkɔ edwa so ama yɛatɔ nyinaa wɔn kyerɛkyerɛ yi nyinaa nti nea yɛreka ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ saa nneɛma no nyinaa yie wohu sɛ mpɛn pii obi wɔ ne ti yɛ ne yapɛ na ɔkɔtɔ adu ne wanom obi wɔ hɔ a ɔkɔɔ so tɔ nnuro ne wanom na wada saa nneɛma no nyinaa ɛnyɛ ade a ɛboa nipa yɛasetena deɛ wɔ mu ne sɛ ɔti yɛ a yɛane dade ɛno nkyerɛ sɛ ɛyɛ mmoawa no bi na aba wɔ mogya mu anaasɛ ɛyɛ infection bi na wanya ɛna ama ɔti yɛ ebi wɔ hɔ a ɛyɛ stress yɛmu bɛka ne sɛ stress no bi wɔ hɔ a ɛyɛ brɛ ebi wɔ hɔ a ɛyɛ wontumi nna yi a ɛne nyina tumi de saa tiadeɛ wei ɛyɛ dɛ na ɛnkyerɛ dɛ wokɔbɔ owuo so sɛ nipa 10 million ɛna by the year 2060 woanhwɛ yɛ ɔmbɛwɔ Ghana ha sɛ nom nko anaasɛ wiase nyinaa no but wiase afa na nyinaa nti adeɛ wɔ nneɛma ɛhu kɛse ne sɛ ɛnyɛ Ghana nko a ɛyɛ wiase mu nyinaa ɛna saa ɔhaw wei aba ɛna nnuro a yɛnom ne basabasa ɛna ɛnyɛ nko a ɔmo a monya mmoa te sɛ nkokɔ ɔmo nso wɔ ɛde saa nnuro bi no mmoa no wɔbrɛ a ɔmo fɔ ɔmo wɔbrɛ a ɔmo yare anaasɛ bi a ɔmo nyare ne nyinaa mu no saa nnuro no bi kɔ mmoa no mu enti sɛ yɛwe a nnuro no ba bɛbi yɛn nso yɛ nipadua mu enti sɛ mmoawa no kɔ yɛ nipadua mu ɛsiane sɛ nnuro no akɔ yɛ nipadua mu atenti no ama wɔn nso afa wɔn ho adwen a wɔn asensene nti ebeduru biribi no fa wɔn mu aduro no kora ɛnyɛ adwuma biem nti saa adeɛ no ekum nipa paa ohun sɛ tete mmerɛ mu no yɛ fra adeɛ sɛ dɔkta bi kura wɔ bi na saa nneɛma wɔ bi ka ho deɛ teɛ ne sɛ wɔbɛkɔ yɛmɛ na aduro bi a aduro no nyɛ adwuma wɔ nipa no so wɔbɛkɔ ayaresa bi aduro no nyɛ adwuma wɔ nipa no so na nipa no afam awu nti ɛnne no ano ayɛ den a ɛyɛ mpanimfoɔ aban mu ɛyɛ yɛfrɛ sɛ ayaresabea kɛseɛ ne veterinary services ne ayi environment nyinaa ɔmo yɛ de nanan asi fam a yɛpɛ sɛ yɛtu saa adeɛ wei ase Dr. Bosom Twema yɛ n'aseɛ na anwummerɛ wo nkyerɛ mu papa ɛne wo nsɛm mu papa a wode ama yɛ yɛbɛhwɛ na yɛasesa nneɛma ama biribia nso akɔ yie nyankopɔn ka ho na anwummerɛ yi Yera Joseph Osomche were veterinary technologist so called a Ministry of Food and Agriculture was a senior officer and one National Food Safety Laboratory and yeneno ekobo and komadosia ye can for 21st clinic omo ya sciatica expert the amount say and ne enumere se wutie musisi achi entini yes awon no twi hwihwihwima yawo yawo jo ho anyokoto ankoto wo solia en solo kwada krampo dia bobo wutime to ho ete said the motie bi e fa obi no wo benwa ne so akwa bompo so say Ghana no so nka say mo ba bebu wase fabra waso ye na wontimi nto ase en from 15 branches and na wabiebie na enepa ye wo hɔ ne de ese wani ense okache fidie kuku dam ye de ye hwehwemu mapa de wo say ye hwe wagya nan mu de wo say ye hwe wo mogya mu de wo say ye hwe wontini ne wonsuo mu no ne nyina bi e wo hɔ massage machine papa bi nso e wo hɔ enu nti no yade bia e ye wo se wo yi sciatica ne free wa say ye brebo mu haw ana say bia e ye wotemache
yadeɛ bi ɛna aba ɛwɔ saa ne ho anaasɛ bi a ɛyɛ diabetes sitwe yadeɛ ulcer typhoid ɛne yadewan kayɛ no ɛyɛ 21st clinic bɔmmɔden ɛhwɛ overseas safa radio nkyɛn hɔ ɛwɔ na asante mantem ase nom yɛwɔ na 15 branches Obuase council quarters Court Junction Sunyane regional hospital first gate ne hwɛ anim hɔ ɛna yɛwɔ Nkranza Techiman ɛne miamia ahodoɔ nyinaa so yɛto ahyeta ɛwɔ hɔ ɛyɛ 0249 311 311 and now 0540 311 21st clinic the sciatica expert and I can for one mediama war na miso free drink any 5G mizano so edaso we drama so na nese de nkonfo asie tuogu so no sa wanke kan ho ankwanko pebia wo yakechi eya no no de ya yankase enu aba ahodo no ye chinchi mu nsuo no ene ye de ya drink kama ye fa so mo ebia enso mo no preservative tino wonom no emo ahoden asa ama wapomoden wompe we wopede dwabodwumadie bia se wo hia bi wo ho na de aserve wo ho amen monyam na timi akosoro energy drink papa no eye mixer 5G no bomoden na nya bi wa ho oden no watoba ha wo mu no ebe hye okubuti sa ataya wosi apaso na ho ayeden watimi so ako e de ako anim e wo nwuma mu Dr. Silas wone ne maba wone mrantie no e de van no enenam emontin krokro ahodo so wo pebia no one se wo frɛ na wonom e de bia bre wo bia woton drinks wo pebia to wo ye dwabodwumadie bi wo pebia ye de bi bebro 0246 270 221 0246 270 221 na ebusia enay 3 eba center one of the 3 eco capsules cocoa master drop papa ye nay cocoa ayam team eni sisi yade e ka na chikra amu akọ baby o free buy na hoto eni pomoden aye ni pedua no enso edea na wase ye ka cho se cocoa ye ha wo fi wani ase eno ntini wani so yo kusukusu eye wisi ade be wo hu wa chikra de abobo ayam team yade aba beso wo so honam nyina yo basabasa nam so yade therefore bia ba be hye wo so wo de ane 3 eco capsules na ebusia wasisi yade no krampo de wo fa enu ano no edro we kwa ne kokwa edro wo no mu a enka wo ba bia pese okobia no wo betimi akọ e wa bra wo nom sa edro we say na bomodefo ne kyeremu e wo Kolinak Heba Missy Heba Dani Heba Pidank na kwaje ne dodo mu anasa wo fra bay 0546 107 107 0546 107 107 abusia yenyina hase nom na yento enkratew ye ba ensem no dodo na ene wo akira ye de besom so 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Aketiapa.
Emma Aketiapa ampa Sompa TV ena wasugu so awutie na wo hwe na nwumre no nsiambrem kase ena yede etuma no Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ena Sompa 90.7 yegina ya wasante mantem obro mantem obropo ye mantem ena yakabo ma yede nsempai edan mo na yebo awramu ewo ensem foforo mo ye ramu ewo enkoso hene ye nei wasi na dwaso ewo nyanchre ne asekro baako ye no ewo kwada sukropo no wasante mantem asenom nana eduja mfi kumani berima kese na wo kire se ebronkuma egu nhwani mpode na sabre ye kase de eso abibra eniema hodo ye akese ye na kuma so ade no ne nyina ne se nyanchre ne asekro no ebetimi afa de ntampa ede efra na wo kire se brempo na wonya emeye nkoso hene no eniema hodo pina no ene wo ye ede bo adehye ne timemfo ya wonum ewo mpotemu ntene nei waba beye nkoso hene die waba behwe aye ne dodo mu sebe ya ene ba nyina bekoye ede ama adehye ya wonum so won potemu ho no asansa fa ade a wode kyerente no ne nema hodo ye ne pa waye eye mpontunwuma de ede ama adehye ye eye nyankyere ne asefo no wode ne nyina etu dwama akomako ede kyerese no kwasema ekinye bie ne ho memedi nyankyere ne asem koso hene kura no na nema bebere ho no ma me makuri o makwan school for here bibi nema bebere na maya makuri na bese na kakre ya bibi tena kunyo isu anana no mode metena kunyo isu yi eye metiri mpo ene makoma so ade senya nkyere ya sikuri be fa ne ntoma pa afra no kwasema ekinye bie ne ho koi emabu ne wo mu nyina ne adwuma ye ntimi mfa bibia so nto president so ana empo yewura otumfo a wote kokoso de obetimi no no so ye no asante manyina ada no enti ya waboye nkoso hene ene mpanimfo a edida no ne wo se hwe se ye nsu kakra ye betimi aye no ye ne de botimamufo no so mimfa workers kura wo nyankyere ne ase ya yakase bikuta workers be 150 awo nyankyere ne ase mpatamu ha ai 150 eno no ankasa na bibi dry asabia no wafa wonom eno sawo restaurant wasafa ni peduasa ene wase wode wani kyeremu wa patrapa house crystal school so ene wo mo friends wa ye bubu ya so mo AC no so $100 of cement ene wode koma wonom nte no wa ye bi enu nte no wo ka ede akyerama for sa fei ene obendo do de ama de hye ya wonom ewo nyankyere ne ase na no di sem no ampem wa wo kyerɛ se nipa bi enso afa ne hotan afa ne hotirimuka ya wonom ese ni dina yese ya obi a woso entakrache no ya na edom eni saninti no de ne pa wo yenti ena ya amanfo bi ehie ne tan ya kyese wonom kan nsem a ensem fata egu ne ho finaso ni nyina mu no enya ade obema na bem ebuda biara da dofo se mu pra mu betimi abakuru no mo bebisa se nyankyere ne ase nkoso hene oba yi se ni sitie menye obi a me ye basabasa no menye turuturo ni nso yese me de langa de fo begu ha en da bi majuma me ye enam se enipa dom ene me kura wo munti adwuma bia wo ya wo for securities enti me securities a wo mu protect adwuma no ene me workers e wo ha nyina se de be a enkrofo de hia ba be di me nsam no obi ntimi fa kwati kwan emefa wo ha obi mfa koto mo so Nana eduja mfi kumani berima kese nkoso hene ya wono ewo nyankyere ne ase kwada so kroponi mu hono ena yekọ ekotie nuei na enei penyi kwankyerefo ya wono National Commission on Culture and Arts ye no ehye Ministry of Tourism Arts and Culture se nana otu owo hene echampon enso ena etresa mamra ne amane owe no ye ntoto na se urafi ukromu hina ben a empempina no ya wo yira ewo bedwam ti wo sra adehye nyina se wom se ensesaye ene adane ebe wiase abrabɔ ne mu na so yenhwe enkai se aduane ebeto ne nana buchia so ne de yemmo enkoto baabi ne ebema ye ne akum ya mamre ne ya mane ho na timi aboa enchirima ba wabefa emu enipa ne bi yenko na yewura no ensem yenkotie bi mra master science can never for like book at all why research and no type to be na so a year for the na addition yef don't say be busy
adesua yɛ fu ama ɛnyɛ bi akane ne yɛ brɛ yɛ ho nyam abɛtɔ yɛ nsɛm sɛdeɛ eti yɛn no ade titiri a ɛwɔ sɛ yɛdwom ho ne sɛ nkɔla n'adwene no ɛte sɛ ai no ɛbɛma na sɛdeɛ wɔka ɛma na yɛ lazy ɛma na yɛ dɔɔ anaasɛ ɛbɛboa ma wɔatumi awu so n'adwene sɛ adeɛ bi aba wowa position yie a ɛbɛma nsuasoɔ no ɛyɛ kɔma ɛti deɛ na yɛn as a country yɛfa de ayɛ Nana Otuo Owahine Echampon and Executive Director Edema National Commission on Culture and Arts and Ekotie no. Nana something na to ja Wabra Ghana International Book Fair 2024 the atoso eduonu ba kono Eshafano Ekoso anam so nteno enipa dodo na niti ni atwetwo ye fa womesua ne o machechire ho kopie mu wase no and wo dance mu ese nyina edi kyereye nano si yape and a president Edema Ghana Publishers Association Yera Asare Kwana du Yamwa Wano so eka asembi efa enei Fofulele ya aye ediama Wano mo muye shishemu efa enwumesua ho National Book Fair Ebwa sese yesi books and culture in the era of artificial intelligence intino yembuku trotro ene ya mamre ni amane ye kampoma saa be fo no man no esese ye boye de ne ho ban ne eboa ye ne de ensoso ye bo ho ban se be ya ye nto ye bo ade de adom ye no entwene enye saa ye wo hwa na bibia ni a abefo no man fidi ena enyema ye ene ye ba ne sa ne be ni pa ban nipa esese ye ne se nipa ye ni mtifu ye place be ye nhwetwemu ye sua de na yetimi aye inventions and innovation betimi aye bibi foforo e de abanye sa yetena ho sa ene yetetena yesi obi I invent bibi wa innovate bibi no e be yira nti ahweyi enesese Yanya hweye wabra ye stand by ye busua na chese ye nwremu ewo bunu is matam no emu na ebusua ye wura asenso buache wono ene ye soafo ya yakwane yakwantempo ho nsem nyina no eda na bemu na wodento obo hyehye so ewo buropo ye matam no mo and am so okopie mu ewo tachima no abato mpesua so no wone na oti panyi ye na ewo wadi kiremu ewo asua wo ye ohe popro ya wote adwaso de ma de hye ya wonom ewo ho ode ne kwatwetwe nkomo ne no ochese waban no neni abre no wa hofama se obehwe ama akwan ahodo ya ewo eyo my Ghana mu asenom ne tituru ene bono epo ye mantamfo nyina no obehwe siesie ama akone abedie nso no ayefo na ayede ede amatememfo man bi be ye kwan ama so man we man na ye bibi abai na se de tie bia no mapa haidie eye sa rose ya me visit die the best start here for bako na ira to so ma se munye didie e ma na kufu adoban Dr. Baumia ka hu bi pa na munye didie so ma mi nua otie ijako ye tie Bunu East region from the bigger Bunu Afro region eye buntu otia se the buy nye sika kakra wo hu se Bunu East ye anukwan region otimi etu anamo ama buntu aba Yera Francis asenso boachi wona esoafo ya wohwe ya kwan ene ya kwantempo ho ensem so nei na probo ya wode kiremu ewo bunu epo ye mantemo ekopie mu ewo tachima not abato mpesua so ene adehye ye wo asue ekotwetwe nkomo ewo nana epetomo no eho sembi ene ya dane ekire ede amamo no ebusia ene wo dididie na so yesro eya na wodi aduane pa na mpanyin se we ne aduane pa na de aduane bone ma wo yefuna ene ebebo dondo na so asade acho wan hwe ya na anajo na wo yem ekwa akwaka wo it's my kitchen restaurant ye kan for the amount say yankasa ya nananom enuane ya yebeto ye wo buchi aso no local ones no ye bi ewo ho san so na continental dishes ahodo de nyina so no ye bi ewo ho nei say wo pe free juice papa fresh one yankasa na wo gina ho ane ayam na ye de ama wo ho na wo sa wo kɔ ekwaje wo de na wo se wo de promotion bi aba
wukwa da bia no wuko ene ya wukwa pizza baako a na wacho baako kwa now ya wada eno ntine banko with tilapia wukwa je one plate no wacho one plate de aka wo mpe we na wo pede for ani chiro mu ewo baba yara sports stadium traffic light ni nchemu ho ana ene it's my kitchen restaurant enkodi kasubom kodi aduane de ewo ho wo ye dwumadi bia pese obre waduane a ana se juice anu wakọ wo no makọ akọtwetwe nkomo no wa serve wa ho kama amen monyam no so emu apagya the amount 0265 707070 0265 707070 ana 0248 865046 and no it's my kitchen restaurant one so emanonom na sa wo pese wo tukwa wa bra wo nyo haw bia ewo won so wakwantuo ne mu dia na ye kanfo express group for na ede ama wo bomaden fo akwantuo mu nsem nyina no ekohye wo no sa wo kwotena wa ye adwuma anase bia wo kosua de wo ye dwade no pese wo kofa ne ma esa ba mo ni tutunka won nsem ema connection mai bi enkoje wo sikani wo de frɛ abaya me de ba betu dwai na wonom entimi emo 0249 000448 0249 000448 and now 0555 550067 0555 500667 pacho wofra wonum ebejo so na se wofra 0508 111343 wonum ebejo so ama bibia so akoye dia ma mizo eka ye ho 0246270221 and at 21st clinic the sciatica expert and yade ahodo bia no wotu ase e de ama we hwe overseas safa radio nchewo and I won sabeka wonum 0540 311311 eye wodom emma ebusia de kase ne sie rasante ebo Benedict wono ne semfo panyin fa se da chenchenche efa emma no kokwa veronica jando awon fadua eboa ye sanso na me akasa me nua ba kokko semo no akosia so mo so dela na yire prekope Mrs. Japan wono so kroche nsemi bi edigu krata so en wo satre fidie ne echi echinchim ne fruma edema yen ya grace o grace ya dum news so kama ama bibia so etimi akoye buzin caption mai eka ho news crew ya Sompa 93.1 FM Kumase Kasia Demfo and afe Sunyane 98.9 Sompa Kasia Demfo and afe Nkranza ya no so bropo ya mantemo apam dada ne dom ne nyina no etso edefa Sompa 90.7 ya fa sedama MC4 ene wo ma wo hwe ye eboa eye kasie enyina da wa wutie ye nso no ye da se medin de ohene ire mame ekua yeboa esia mabronya betimi afreme abrewatia ye sorry so ekai wasem kakra bi owotia ye wia na chese bema foso de tifo so wane ne domo falumba bema omuna samwa ene wa abrewatia na wo mo ede ensem na besomo wa sempeni na ye fanka consem we say and trust na your sorry also na obisi ohia bamboni ya na sase obewen anacho ede amanu no obi aso obi awadi vision e dianan ko eno ti wani je ho a no ane sa wo fra by 0558 118 188 0558 118 188
Oboyeba Medical Research Center ewo abroto adomenu o say yade e yentene wa koma wo ka wo nyina no enu moja ne wontine mu ha wo kobra na won so ase enfa emma o say hepatitis diabetes ene abo wo ha typhoid ahodo o sa wo dwumedie no enhyeda enkoye o say fabra na wontine tu ase enfa ma 0257 472-506 and 0249-761-508. Oboheba and Medical Research Center and Way. 3A Herbal Center, one of some of the known ones swap a drama so. And a 3A ointment, one of them, Yabina and someone who no injury no and fanful when I'm any, now when I'm any and Yamotomoto Nahana and for a mouth. Now, what say, young control say, a boy and material so no, you can for the hairdressers no, when you be a never met me upon kind at the amount of customers no. Now 3A balm, a year, I will yell a drew. When you be a officer, you will want to a channel, quite cheap more, and a year when I pick up a genuine so no, a bit was here at the few or 3 or 4 customers no, a bois, now at me at 2 was and I am teaching and one bongalata for two baby, because not heba, Danny heba, Missy heba, and the apidank and way able to say cha, ever 0546 107 107 0546 107 107. Ebusia yeden kaibon semni nada e si ha se no me asori adwa so ma bema fo so nintin fo so one ne dom abefa adwa no e de atena so me de do hene yire ma me akua yeboa esiama. Boss, come on, you KB, yo. Hey, KB, aka Beboga, and a true Gatsan, who bet me quite chiefly a crack Hollandian. KB Sikawan, if you agree, be a Juma, Nebanka Juma say, up, and was as yet to talk, be when she and Mahodas, say, oh, could be Fakasia, or Namsoma Rantia, and the map of Pia Juma. Oh, boss, Charlie, I was seeing Irish and said, yeah, one. Never far. Jay. Onia, Emra was so the wish shake, do Mamunio, Fagana grows, do Medieso, to Akukudru Anamo and Ne. Now for Swallow Anamo Biara Ubetuso. Ejuma Wokrom, Ghana grows. Hope Day, Jimady, MasterCard Foundation, na any Springboard Roadshow Foundation, ne Limehouse, Akabom Edebro. Ghana must grow.